sabe so hwe Tepa Manhene ene ono so watwe ne ti ayi ne ti a wonne mu nyam one ne manhema ka ho ene ne dom Banie komfo Banie Bosomkese ono ne yakuru so ye de nwura akuru so a eso kwabanane a wonum nyina fe ne wo mayi wo muti a wonum ebe dwabonase ne wo nyina ebe ka ho amene akwaside no edika finchia pembionu aduonu enan no ya hye saa efen together with the Provost Chancellor, Professor Ellis Usudabo. The Registrar at KNUST, and other officials of KNUST are here to pay courtesies and homage to the King of Ashanti. Na abagosem kakra Nyansapo yate na nanom yegusu a Yesu ya from so ba na mo de ache echiremu a edurumre bia na sabe bema obedi ade kra wa Asanteman mu no na adehye busua no na ayeden a awo entimi emma bema eno na Banie Komfuo yi ehye satem ohima no obo se obewo babema na ono no aba abedi hini eno na owo ye ma yenya osetu ema obedi ade ewa Asanteman na sankom hye na eba ye nuntie no na ama Asanteman amfa bosoma friends Banie eni agura ebesine Asantehene bo na baso no ma ne dem sonko se ane sa de dia fufuo wode ama no baabi obepie bia baabi obehia bia no ono mo fufuo ti so re ne bench ye na watwere ni mu se wansisi waso a untimi mu man eno
ɛna ama Tepa Manhene ɛne ne Banie kɔnfoɔ ne bosom nyinaa wɔn da mu sonko a baabi a ɔbɛhyia wɔn mu biara no na fufuo sɛ yɛayi o sɛ yɛ akwaside o na yɛ fufuo na wɔn abom no te kakra nananom yɛnim ɛde fa Banie kɔnfoɔ ɛne Tepa Manhene na akonnwa ɛwɔ Asanteman nkyɛn na ɛsɛ ɛnyɛ ketewa ɛwɔ hanom yɛmfa nsi wɔ hanom abra yɛde Banie kɔnfoɔ ne Tepa Manhene wɔn abakwasɛm kakra ɛde abɛn na ɛnyɛ ne kagya bi ɛda foforɔ no nyame yɛ adom a yɛhwɛ anim a sɛ dako yɛn nsa bɛka nana adusɛ atwere wampem na ɔno ankasa to n'anim tuo na afei wakyerɛ mu yie paa ɛde ama yɛ mehu sɛ neɛte Nyansapo so nie subscribe share like fo adwenkyerɛ fa to aseɛ fama me yɛma mu nyinaa mu ɛne hwɛ medin ɛne abusuapani Owusu Aduomi.
bube ne brebe nse sie bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo Banie pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Tefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya